Sisi akra fi ade metumi koraa nna metumi dwene na metumi hu m'ani na ɛtete sɛ no nso deɛ yi o me metumi hu sɛ obi na wagye ka wagye me ho paa so ɔbɛsɛe me life obi na ɛyɛ me maame ah hwɛ na asɛm deɛ sɛ nyɛ asɛm bia asɛm ɛyɛ koko ma me ada wongye me nni ana obi a na menam so asɛ ah menim o but asɛm no ntoo wo a no waka me nneɛma a mahu tie ma ɔkɔmfo akeka hwe bi mede bɛkɔ wate sɛ mede kaka wɔ sɛ asɛm wei koko ma me azafo oo wɔn ɔnyɛ aza o sista gyae yɛ kɔmfo wɔ ayɛ ama me gyae ɔnyɛ aza oo me no na na wada ana wei fi mi ana ah sɛ menyɛ de mese mede wobɛkɔ kɔmfo bi na abotrɛ na wawu na abotrɛ wɔba wo yɛkɔ ne fie bɛkɔ ne fie menim ne fie na sɛ wɔ protocol nya wɔ ne fie Sister, wokasa wa. Maka akyerɛ wo sɛ madamfo. Eti nya abotere asɛm no a ɔde asɛm wei no ɛnyɛ asɛm biara o. Ɛdeɛ nti na me ne wo nam me ne obi nya asɛm a meka kyerɛ nipa korɔ sɛ ɔntwe no bɛwu. Ɛnso ɛnni sima na nipa korɔ nea ayɛ no ayɛ no. Ah. Afei na watwe m'adwene firi me so. Ɛnna boy girl no a ne ne kɔbɔɔ crash ɔbɔe no ho ɛnna girl no abubu no wonim. Sister, ɛsɛ yɛ nante kwa o. Wonim baabi sɛ na ade wura. Hey sister gyae, sɛsɛ deɛ. Ɔwɔ sɛ wopɛ biribi na wode wo nan si so. Nokorɛ na waka. So ɔte aseɛ? Ɛsɛ sɛ ɛyɛ yɛn mma mo saa o. Woyɛ ɔbaa. Woyɛ ɔbaa nti. Ɔsɛ meyɛ me ho meyɛ me ho ni like me me puru me ho. Te aseɛ. Ee. Efie fine. Efie na ɛni efie na ɛni. Yɛ kɔ na ebesi wa ame mbɔ mu. Kɔnfoɔ na efie a wɔte mu no. Ɔno ɔyɛ guy sɛ ɔyɛ wo ni. Ɔyɛ wo. Hello. Na mo te sɛ? Mo nyina hɔ a, mo nyina hɔ a. Ɔdɛfo. Adɛn? Na wo so corona. Sɛ sɛ? Na eh, nose mask yi deɛ, menim sɛ akɔmfoɔ a ɔtumi deɛ, mo nyina na tumi kuta mo nti mo deɛ. Ah, awura. Aha, yareɛ no ɛbaayɛ no, anyɛ bia ɛba nsamu anaa? Nana wei de mesrɛ kasa kakra. Ankye obi a. Mesrɛ wo o. Aha, meyɛ kɔmfo a corona nti, nana corona no osuro me. Mentee sɛ kɔ ɛyi corona akye kɔmfo. Suma bɛn so na akye corona da? Ah, asɛm a woka yi wɔyɛ tew sɛ mawura. Ɔdɛfo wei de mesrɛ wo o. Ɔdɛfo wei de ano kɔkɔ kyerɛ. Ano kɔkɔ kyerɛ na wotena ase tena ase na nyɛ bia suma bɛn anaa motia bɛn na akye corona pɛn. Asɛ asɛ papa yi me ho yɛ na hi bi sei. Wo ho nyɛ mahi but asɛm bi wɔ hɔnom a sɛbi ɛmfa nhyɛ me na ɛnkɔyɛ sɛ deɛ memee memeeɛ no. Me deɛ mehyɛ nose mask a ɛmfata. Me deɛ mehu yɛ nana deɛ menim ne sɛ akɔmfoɔ no ɔmo nyɛ saa nneɛma because ɔmo ne. Corona no yɛ mframa yareɛ motia nhome. Suma no ɔhome. Ah, ada eh, ada wo de ne wo twa squad ama me ana. Oh, nana mesrɛ. Ɔdafo wo de mesrɛ me me Eh, di asɛm. Nana me ni problem kakra bi na. Ɔwɔ deɛn? Problem kakra bi. All right. Ɛnna mo nkɔ so awɔ ntiri bi. Oh, nana yɛsrɛ yɛsrɛ. Wo se ɔwɔ problem kakra bi. Adeɛ kakra bi nso deɛ me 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 yɛ deɛ so. W'adamfo yi n'ano yɛ ne pɛlepɛle o. Ɔdɛfo wei de mesrɛ wo kasa kasa o. Ɛde asɛm a. Nana me nua no ɔwɔ problem paa. Afei na wo kasa. Mhm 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 mo nkasa. Ɛna gya wabi nti. Yɛ tata. Me nua twɛ ho na ɛyi nkurɔfoɔ kɔ nsuo. Kasa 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 mawura. Ma nana na me sɛ agya ɛneɛ wɔn yɛn mmra wɔn ase na kyerɛ sɛ problem na ɛwɔ hɔ no solve ma no ɛne sɛ nana ebetumi asɔ wo kɔ deɛ ɔho fo a ɔkeka kyerɛ me aha ɔho fo a ɔho fo ɔho cheek a ɔho cheek a ɔtutu ma me ɔno fo de mesrɛ wo Problem de, mewɔ bi. Na me ba gyigye a na ekura me a mede ba a menim sɛ obetumi asɔlve no. Na the way a corona ketewa wei kura wosuro no nti, ama asɛm aba mu abu kakra. Hɛ, awura, corona Amerikafoɔ koraa ntumi anyina ano no, me ɛyɛ wofa no ketewa. Sɛ ɔdɛfo. Mo na mode baeɛ anaa? Ɔdɛfo, menim ho hwee. Wonim ho hwee? Sɛ menim sɛ wo na awɔ ɛne ɛsɛ saa bɛbu. Ɛɛ, ɛnkɔda. Na sɛbio tafrakyɛ, anyɛ biara, susu ampa sɛ deɛ moyɛ yi, enti ɛyɛ. Yɛte kuro yi mu ɛna ɔmanpanyini, yɛ president abɛkasa sɛ lockdown obiara nhyɛ dɛm. Obiara nhyɛ dɛm na akɔmfoɔ yɛn nyinaa yɛhyɛ fie na yɛn nyinaa yɛhyɛ dɛm no w'ani firi adi wate wate sɛ firi lockdown wate sɛ kɔmfoɔ bi abɛkasa wɔ TV so da. Nana sɛ menim sɛ ebia woyɛ no wɔ fie. Wonim sɛ me meyɛ no wɔ fie. Na ɛneɛ neɛ neɛ social distance no a yɛkaeɛ no Na kyerɛ sɛn? Aha, social distance no a yɛkaeɛ no, na kyerɛ sɛ afei deɛ me mede reba fie. Ɔdɔfoɔ, wei deɛ mesrɛ wo a, me menim sɛ akɔmfoɔ de mo tumi kuta mo no so, nti mo deɛ saa nneɛma Hmm, yɛse lockdown, seesei no. Ɛnyɛ problem. Meyɛ aso a ɛne tumi ɛnyɛ de. Ɛneɛ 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 wopɛ akɔpɛ wo tumi na fa yɛ deɛ wobɛyɛ. Seesei no menkɔ asɔneɛ so biom. Mepaakyɛw. Seesei no meyɛ Facebook live. Eh? Ya. Woyɛ dɛn? Meyɛ Facebook live. Woyɛ Facebook live. Efie po nyɛ. Na. Ah, meyɛ no Facebook live. Ɛyɛ digital. Ɛnyɛ na waka. Me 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 kyerɛkyerɛ me. Wo ne akɔnfoɔ na mo use laptop mo WhatsApp WhatsApp no. Me me ne the digital kɔnfoɔ. Me de me problem WhatsApp wa na nso. Me nso de anso ahɛn na ma Twitter ba. Hey, what the ɔdɛfoɔ deɛ woyɛ deɛ ano ano yɛ nyan. Sɛ sɛ saa na me me yana. Woyɛ akɔnfoɔ mo nim adwuma. Aha. Nka bɔɔla nkyɛn baabi na mabɔ mapata. Yɛyɛ nkɔ Facebook. Wote fie mu ato mu nyinaa aka wo sɛ ɔdɛfoɔ hwɛ wo gate. Awura awura ɛmɛyɛ na mɛ nya me kasatia asɛm yi baayɛ baayɛ no mɔsɔfoɔ bɛɛ na atumi asi ano kwan. Ɔdɛfo bi koraa metee wo nso wo kasa so abɛsi ano kwan. Enti adɛn nti na yɛn nyinaa yɛkɔ Facebook live a woba bɛ wobɛkyikyim? Mate ba ɔdɔ ɔdɛfo mo problem a menka me problem na. Ɛne sɛn? Problem ne ɛde baeɛ. Ɔdɛfo mo problem ne sɛ. Mefa bɛrima bi ɔse me mu adeɛ. Wo se wɔn ayɛ dɛn? Wɔn se menim kasa. Ɔdɛfo bɛrima bi tumi hwɛ m'anim ka sɛ maame wo kasa wo kasa yɛ fi papa. Wo ho fɛ kwa, wonni suban. Ɔdɛfoɔ, me nso menim sɛ obi na ɛyɛ meɛ. Hmm? Because me me toɔ me kasa yɛ. Wo ɔdɛfoɔ kɔ hu me sisi hu sɛ me me bu adeɛ. Hwan me? Me Kwabena Wimfoɔ. Me Kwamfoɔ Kwalege. Me me nim sɛ wo nim kasa. Ah, anka ma gyi me. Eyi ɔdɛfoɔ. Wo nim kasa. Ɔdɛfoɔ menyɛ saa de na wo. Na ɛyɛ me ɛyɛ me ya sɛ wo ba koraa no plasta ntale w'ani. Because ɛsɛ yɛ na ade kasa ɛsɛ nka obi abɔ w'ani so ama w'ani baako apae. Ɛmɛ nka ɛnyɛ honhom adwuma momfa nkɔ. Wei deɛ yɛ suban. Ɛyɛ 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 ɛnyɛ honhom. Wei ɛnyɛ ɛnyɛ spirit. Wo fie bɛyie. Wo fie bɛyie abɛkasafoɔ no. Bɛma ne sɛ mede bɛduane noa. Me nso menim aduane noa. Wo nso bɛdidi na mahono dɔkono na mede ayi mmɛgi agu ma mayɛ bɔne. Wɔ so wonim aduane noa? Ae, wɔ so bɛdi Aduane bɛn na dɔkono. ɔkaa sɛ noa wantumi? Ɔka kyerɛ me sɛ ɔpɛ nkate nkwan. Enti me mekɔtɔɔ Yɛ nkate kwan, aha na ayɛ ne sɛn? Mekɔtɔɔ nkate mono. Ɛna mede wɔma ɛbobɔɔ so wɔ aduru mu. Mede bobɔɔ so wɔ aduru na metwitwaa ntoosi mu na metwitwaa gyeene na metwitwaa mako. Ɛna mede ɛyi sugar kakra ɛwɔɔ nam no. Akyɛkɛ koraa na woyɛ anka bɛyɛ ne sei. Hɛ, fa nneɛma kɔ. Monkɔ. Lockdown, monkɔ lock mo ho. Ɔdɛfo obi na ayɛ me o. Obi anyɛ o, monkɔ lock mo ho. Na monkɔ su, hɛ, kɔkyerɛ no aduane yɛ. Wei nyɛ honhom mu yadeɛ. A meyɛ Facebook live, ɔma mɛgyae me Facebook live. Ama sɛ menkɔ na me viewers nyinaa so ate. Adɛn? Ɔdɛfo me problem. Wo problem wei deɛ mesrɛ wo, ɛmfa nneɛma bi sɛ mba ba me. Enti na mese biribi ani a mo WhatsApp me. Na ade wei WhatsApp me anka mo. Me de gya papa no oni mu ɔntumi mmoa me ɔntumi mmoa me a ɔbaa me te sɛ me me aduane noa. Ɛno ti na ɛbaayɛ wasan abɛɛ ɔno de ne ne ame abɔ reject bɛsen. Me bɔ wura hɔ a reject wɔfrɛ papa ne na bɛsen waka me ho asɛm akyerɛ me maka ne ho wokyiri me fam dadaada.